Attention TV so. Ɛnnɛ me ne wo ɛkasa kyerɛ sɛ aberanteɛ bi a wakɔ pie mu ɛwɔ Sompa nkɔmɔ so no, kyerɛ sɛ ɔde asɛm bi akɔto dwa, na asɛm no nyinaa ne sɛ ɔkyerɛ a ɔne ne master na ɛyɛ adwuma, nanso ne master no ɛyɛ kɔmfoɔ, ɛna ɔno akɔgye ne master no ɛgɛ. Nanso ɛnnɛ a me ne wo rekasa yi, aberanteɛ no sɛ ɔɔface spiritual problems a kyerɛ sɛ yɛka a ɛnyɛ yie. Wei na Sompafoɔ ato nsa afrɛ kɔmfoɔ no aba wɔn studio hɔ a ɔno nso aba abɛkyerɛ n'adwene. Abusuafoɔ momma yɛntie wɔn anom nsɛm mbra. Ah, mɔmi nya asɛm biara. Ei, asɛm a ntrɛ nya asɛm biara. Dabi yɛ serious na ka asɛm no gya asɛm. Ah, sɛ mu ɔbrɛ mu kakra nti na meka ne saa no. Ɛdeɛ ne sii. Oh, ɛɛ me asɛ mehyɛ ablabɔ ase no. Na na mu ɛkɔ simple kakra ma me. Na biribiara nso totɔ yie. Na menya biribiara. Nti mu sɛ mehu nneɛma sɛ nneɛma mekɔ yie yɛ dɛ. Ɛma me. Nti me menam ara na mekɔhyia akɔmfoɔ bi. Okay. Ɛna ɔsɛ me ma me ne mmienu nante. Na ɛnyɛ adwuma. Okay. Nti me ne no nyinaa nenam. Ɛna ɛyɛ adwuma no. Nti ɛyɛ adwuma no ara na wakɔwale mmabaawa mmienu bi. Ɛyɛ sɛ kɔmfoɔ ne yerenom yɛ sɛn? Wɔn yɛ tuu. Aha, wadi kan wale dada. Wadi kan wale dada. Na wakɔwale baako abɛka ho. Na ɔsɛ akɔwale baako bɛka ho na wɔn yɛ tere. Nti deɛ ɔkɔwale no bɛɛ akyire no, na yɛ sɛ girl no nso hu mi na ɔsɛ mi ho yɛ ne fɛ. Ɛna ɔsɛ saa deɛ deɛ ahomeɛ hyehyɛ wɔ kakra. Ah! Ee, de wele di. Na me nso koraa na medwene ma mente aseɛ. Sɛ meyɛ fanboy. Sɛ metwa me ti koraa na fanboy no ayɛ mɔ. Nti na mmaa no to kyɛke me. Na ɔbaa no wanyini. Onyini, ɔyɛ me Young size. girl. Ah. Ba kɔnfoɔ no anyini. Kɔnfoɔ no nso anyini. Me nso meyɛ fanboy sene kɔnfoɔ no. Come on. Gyina hɔ ɛ. Home, meba. Ei, na deɛ na ɛdu dwoada paa bi gye ne abrampa. Ɛde adea. Ei, na gya. Piesie, abaayewa no twe maa wo. Ɔtwe maa me, wɛrɛ de nyɛ easy. Nti mi nso mekɔyɛ adwuma kakra ma sika baa me ho. Na mede de pie yi. Ɛna ɛkɔ tena baabi na ɛkyeree. Nti na me nana ni hɔ. Na Ɔtu kɔmfoɔ kwan ni hɔ. kakra daabi na ɔkɔ baabi. Nti saa na baabi a ɔkɔ nyinaa saa na ɔno nso hwɛ nneɛma mu yɛ den ɛwɔ hɔ. Baa na me nso menim. Sɛ me deɛ me sɛ mefa me nana akyi. Etu ne gɛɛ no kɔdae. Ah, mɔmi mewee no. Come on. Come on. Wo ne no dae. Na wo memeree no. Ɛyɛ ade a wo ne no yɛɛ sɛ bi a mohyehyɛ wa mpratwe mu anaa bi a one night stand bi da ko bi na adi baako gya anaa afei na ayɛ wo girl a wo ne Ɛfiri sɛ me na m'ani nna ɛna me nsa aka nti na ayɛ da biara wo sɛ mewe. Kɔmfoɔ a wo ne no nam ne yere. Ei, mmeranteɛ aba mu nsuro adeɛ o. Na adɛ kɔmfoɔ ne ne wɔ hɔ no na ɔno nso ɔyɛ basabasa. Maame dabi sɛ ɔwɔ ani a me nso mewɔ ani. Ah ah wo challenge no. Ah mami na sɛ me nso menya loose ɔfa baabi a mɛfa baabi. Ee na nya wo ho ɔden saa a wotumi gyina deɛ ɛne ɛko ntɔkwa no nko ako ɛ. Ah mami nya asɛm biara. Ee asɛm antrɛ. Abusuafoɔ na kyerɛ sɛ nnora sei na asɛm no ɛkɔkɔsiiɛ. Na Nana nso ɔyɛ si so hyɛ fa yɛ mua nti yɛato yɛn nsa frɛ no ɔno nso de si ayɛ ɔyɔ na atumi sɛ nnɛ mmamuwa na aba no nso ɔmu nsura deɛ ɔmu mu adeɛ wakɔ akɔka deɛ nka katakyie ma ɛ ya obi dɔ na biribi abɔkɔ deɛ adom ne mo mpaebɔ sɛ nananom deɛ ne ɛwo deɛ ani fa ma no ma meɛ Mane mfa abodua na abrampa deɛ yɛkum nipa ne dɛ yɛ no deɛ nipa wu ayɛ deɛ na ɔkɔfa blɛ wɔ abrampa na na wada roma ɛɛ nsɛ biribi nti mede odin bɛsie kakra ɔsɛ asɛm no mu aniwu kakra sɛ ɛɛ ɔpɛ nipa ase na oyere na abranteɛ yɛ saa nti wobɛpɛgya abodua no ama me Sɛ asɛm a woka yi, nananom mmoa wo tiatiatia. Oh, mɛfa akwanya wei so akyea me wura. Ɛyɛ ɔte kɔkɔɔ soɔ. Ne nana sumankwa ahene. Ɛne nana kwambo sompra. Every day biara na fidie da sompa FM. Ee, yɛda no ase. Ɛgɔ ɔsoma ahene. Yɛda no ase paa. Nti asɛm a meka yi, mekura me podium kura me hyinapom. Sɛ Sɛdeɛ mɛka no deɛ, kontompo biara nim. Ɔda. Na n'asɛm yi aberanteɛ yi abɛka yi, ɔsusu sɛ wayɛ biribi atia no. Ɔsɛ ɛfiri hɔ no nneɛma nyinaa nkɔ yie. Nokorɛ bi saa, wayɛ biribi atia no saa kwan no so? Oh, me deɛ, menyɛ biribi antia no saa. Sabi, yɛsom, yɛsom mpanimfoɔ. Wɔn na ɛkura yɛ. Masom mfeɛ 15. Menim deɛ abosom tumi yɛ. Nti akwadaa mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ sɛ wotene woyere wo nsɛm bebrebe a yɛbum. Nti mehunu sɛ mpanimfoɔ na abu ama no. Nyɛ me na mayɛ no biribi. Because wohwɛ akwadaa no ne yɛn no a yɛyɛ show no ɔmo frɛ borɔno a ɔte so saa sɛ ne nneɛma ɛyɛ ate sɛ obi a n'adwene yɛ asɛe no. Because nsɛm a ɔbɛtena a ɔkeka no normal person bi ntumi ɛnni bɔne sɛ nya ho akokuduro saa. Sɛ ɛnɛ nkwadaa no a wɔn aba no maame aberanteɛ no mehu no no mefaa no sɛ me biribiara no no. Wo ne ne nam. Me ne ne nam me ne di ngya no me biribiara wɔnim me biribiara. Sɛbi ɛnyɛ akwadaa na wɔmu adeɛ anaa me yere ketewa deɛ. Wotumi bɛn na wowɔ sɛ wokɔfa me yere ketewa. Me ne wo nam a meka kyerɛ wo pere sɛ sɛbi wohu ɔbaa na ne ho yɛ wo fɛ na wopɛ no a ka kyerɛ me. Na mempɛ no ma wo. Na sɛ wonim sɛ bia matu kwan no sɛ bia mede abosom no na ɛkɔ deɛ a na menim adwene a na ɛwɔ ne tirim. Me so deɛ moyɛ bia baabi a menam bia nso na mehu. Ɔsɛ ɔbaa no na ɔyɛ young. Ɔbaa no yɛ young nti ɔbaa no na ɛtwe maa no. Madam na sɛ memetu menya akɔkora saa. Daabi. Woyɛ kama. Menya akɔkora saa. Nti mehwɛ me so no me deɛ no mafa. Ade na wode wo so nkɔhwɛ wo so no deɛ na womfa. Ba ɔso yɛ ba saa no ne ba ɛyɛ ababaawa no gyae. Yɛ gyae. Ɔno nso afa no a ɔne ne te. Ah, nti ɔmo ntena ase na ɔmo bɔ mbra. Nti mesrɛ wo wei deɛ wadaworoma nea ɛrekɔ so wɔ aberante a bɛbɛ saa sɛ wɔyɛ abɔ dam no yɛni ho mmoa biara sɛ nka dwaatoa bi koraa yɛde bɛba na wada wo dɔ ma. Oh, ɛba mfitiaseɛ no meka ho asɛm na asɛ abusua deɛ obiara amfa ne ti anyɛ dɛ angye na akɔyɛ sɛ akwadaa no a mene ne te no asɛ megu n'anim ase mm. ana ɔno nso yɛ ne ho sɛ ebi na ɔka wɔwɔ ani me nso mewɔ ani nti yɛn nyinaa na yɛwɔ ani ne yɛnam nti ani nso ebi sini bi. Na ɔbaa no ɛnam no so no na na ɛba saa adɛn na mmaa no deɛ ɛyɛ a mogyaa wɔm sɛ nka ɔbaa no nso ɛsɛ ɔkyerɛ no adeɛ ketewa bi wɔ atiwa. Oh, ɔbaa no deɛ mefa no sɛ ɔbaa ni problem saa o ɔbaa adwene te sɛ akwadaa adwene mm. nti ɔbaa sɛ wo maame koraa no ɔyɛ ɔyɛ mistake a wobɛtumi ne nada ɛkyɛ sɛ n'adwene no wɔ fam nti wo akwadaa no a wo a me ne wo nam baako ni sɛ me ne ne nam na sɛ bi wɔno sɛ mpapa akɔfa ɔbaa nti ɔbaa wei deɛ mpapa ni wɔ nti menim kwan mɛfa so sɛ ɔbaa no sɛ ɔpɛ me nti ɛwɔ sɛ me ne no kɔkɔ da na sɛ wankasa no me ne wo nam koraa no wonya me a wobɛtumi aku me na kyerɛ sɛ nyɛ wo koraa obi yere deɛ na obi yere mebaa wiase makɔ 15 years Meka ma abosom nim deɛ abosom tumi yɛ. Mm. Menyɛ bi da koraa. Mekɔpɛ ɔba mbisa sɛ maame wɔ kunu. Saa. Ɔse daabi. Wowɔ mpena? Ɔse daabi. Mesɛ ɛneɛ mepɛ o. Na maka no straight. Wofa nkɔ wada ɔda baabi a. Daabi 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 daabi. Because papa na ɔtete me no maame te aseɛ sɛ wiase. Obi yere deɛ. Ɛmfa bi da na watumi anyin akyɛ. Heaven heaven da biara meka kyerɛ nipa sɛ heaven no ɛne sɛ wobɛnyin akyɛ. Tiewa. Wotumi nyini kyɛ a heaven ni baabi abiem. Nti menam a mepere sɛ mpapa nya 120 nti manya koraa menya 100 na me so mekɔ a sɛ ɛyɛ. Mm. Mhm. Nti wɔno deɛ ɔpɛ no wanya. Nti wonya yɛ yɛ ho hwee nyɛ yi. Oh, me deɛ memfa nkyɛ no. Wei koraa nketewa na mede ama no no. Kama! Abusuafoɔ ɛneɛ asɛm no ne nyinaa no no korɔmfoɔ no kyerɛ a ɛɛ ɛyɛ nana mo ɛna ɛne abranteɛ no ɛredi. Me din ɛde Fatima aha ɛyɛ Attention TV makra mo.